Over to you.
February, and the way of Papa Toto, and then Elfia, yes, said you for Jaffa Bianchans. Say, a year 13th and 14th February, and I must say, some of us many on a and sign gospel man, and a homo ever of us many. It was so I come say, who will be a Musona, Papa Musef, Tebuso, and I said, Fio, who will be the council account, and I will ask. Of us many when we ever cry as something of the 50 and of us who knew maybe a weekend. Every year, so about and Sunday, you get me. Yeah, Buna, sorry, Buna. I saw it back. One in a one was going. Sure? Yeah. They will so I can say of a 1 to 2. Sabri, yeah, I was a winner. And I hear me fellow, I'm not beginner. I will be able to say, Pentecosta, Quasibuna, Quasibra, no be able to say with you. Yeah, I don't probably say so. We know Bunani,
akwasibuna onio mea mebuna ayie nso yɛ na yie nanso pɔ baa ne nanam eti ma ne nkasa wie medamase bebree sɛ ɛyɛ nea me master ɛne ne nua panyin na manya yie ɛnyɛ hanko de kyɛm so ɔbae aha so waba na da biara nso mene ne te kyɛ sɛ mekɔɛ ne mmɔma sɛ wɔno sɛdeɛ kanedibire wɔ no kanyɛ me koraa na wɔ sɛ ɔbɛtena me nkyɛn na ɔbɛda me nkyɛn nanso da biara ɛnura sɛ mene ne daeɛ nti na mekae sɛ woyɛ ɔbaa nka wobɛwu woyɛ ɔbaa nka wobɛwu nti me nso meda nase bebree sɛ da biara so ɔde ma yɛ sɛ ɔba ne nnua dɛ ne nam nti prof meda ase bebree de m'akyi saa na mmom mɛnyɛ wel ne wu a ɔno ara so ne ba bɛyɛ ma yie wafochi wa ha nana yeah ɛyɛ nana ɛyɛ